eto kae no e ma no kwa se de obi a wo kakora no wonya na amamre de nyame na de obi a de ye de e ma na de me kan se na wonya me kasa kire ne man Israel wo kasa no Israel ho no enye Israel enko anti na wo kasa o kasa kire amansan nyina o kasa se de be amansan nyina ni erebo mo suru ma ye ade koro amansan nyina o mo ne be ba o mo so na o ma ya ade koro ya me kan se mbi se Ghana se wo de yem fato Nyankopon asemu a to da ya na eto asomu pa oba Ghana ye o kasa be 49 kasa hodo be 49 kasa na Nyankopon tiche mu ba be bre so de em sa ha na do ni be hwie guye the whole asase so nyina Ghana e na kasa hodo ewo amama nyina Ghana na kasa hodo em se sa no sa de no Nyankopon tiche mu no ahoma no mo ntia se masepa na ye ne e ba ha ye na ne wo nkrofo hwefo mo u kasa no ata no wo na hwefo mo Edero adiasi amen enti oya na oka asenti saa no Nyankopon waye no enti oka ya na yampa ohwa Ghana kasa dosin obana se frafra kusase dagumba konkoma anwona korobo asante infante ebono latte kwau konkoma gonja nzema sefi kasa ne doso saa kasa wodo nyina no obia so nkola akọ school kasa wodo ni nyina obia nkola akọ school enso ya arese so mu ko school a se social studies ya yen kasa we kan kasa we na we kan kasa we saa social study no nyina kasa wodo nyina obia de ye adekode no a yeni angunafo social eni infantefo social ni asantefo social eni yeni latefo social social ni na aye de one enu ye de ye kan kura no mo Ghana nyina bom se daachi enkura ne betimi anya akatua wa abam de edidie saa ne call life skills a etie oko geography a etie biography etie oko oba secondary school ni home econs ni governance ni why general arts ni science kasa biye o man mu a eko bia kasa nkono saa no mani nyina kwa obi a de ye baako ndi wa nipa kwa se etinye ye saa nkontabu se Ghana man no epesi nyina oman mani nyina o kire bi o mu nyina nya adwuma no bi atimi ye adwuma koro na bi nya asomdwi na se saa nyama wi da ho de etwa ye ne a ebere na Israel Nyankopon ye osena asase no oma Ghana fo amamere foforo no ama Nigeria fo amamere foforo no ama France Uganda fo amamere foforo no ama Yugoslavia amamere foforo no ama Sri Lanka amamere foforo no ama Bangladesh amamere foforo no ama Spain amamere foforo no ama China amamere foforo no ama France Japan amamere nyambe ne sa bi ensida de mi kan na ne se it is Nyankopon small bia na senka no enkoma individual nipa bi mu debi ekoma enipa nyina ndi asan odi asoma me amanama yi nkyɛn no saa na ekoma asase nipa ti so nyina Nyankopon fa ne kasa
obi ka magaga asafo abe soma na wasoma no so obi bete so obi ntie ewo de ewu nipa ne nya wasem dabi ezena na obi ni ye ka efe say Hebrew any Greek but na Hebrew ni Greek ni yate ase yes Nyankopɔn soma nipa bia na oka kyerɛ me asɛm soma wo amanama na wonte won kasa ne nkyɛn Nyankopɔn kwa nim sɛ Yeremia wo soma no ɔman na wo soma won nkyɛn no ɔmo nte ne kasa de yi asenso wo soma wo ho onim sɛ enye daniara won bɛte ne saa no Nyankopɔn na kwa ne tie ɔno ɔsesa kasa no onim kwankɔ fa so ɔyɛ na de ne wɔde gye nkrɔfo ɔyɛ ne dia yes Inde brempe no nipa binom susu sɛ so di fo agema kasa ya soma no a particular people so bi ono de onka ho ada e be fira asase so abawo so bɛka ho wo bɛpɛsa wo so hyɛm bi no zabe na aka echi yes sabre na wo yɛ ho hwea na nyi de saaro Nyankopɔn na kwan ni pantem etie yɛda Nyankopɔn ase wonim sɛ asase so no adwuma bi a ɛwɔ asase so biara no na yɛde hyɛ nipa nsa no adwuma ne sɛe sɛdeɛ ne ara a ɛtumi boa ma sɛdeɛ yɛpɛ sɛ adwuma no ɛyɛ boa nipa no yɛnya nipa pii wɔ mu a adwuma no tumi boa wɔn yɛmfa nsɛ obi se ɔpɛ so wokɔ school na wɔkɔ no deɛ nti na ɔpɛ so wokɔ school kyene bi sɛ obɛnya krakye dwuma ayɛ me nkasa aban adwuma krakye dwuma is adwuma bi wɔ ayɛ krakye abanfoɔ deɛ no ɛno abi no bi yɛ bɛtɛ no nyɛ aban deɛ bɛtɛ ne nyinaa yɛ krakye dwuma sɛ kyene bi obɛnya krakye dwuma ayɛ nti na ɔso wokɔ school na ɔso wɔkɔ no ɛyɛ binom na di kan na ɛkyerɛ ne kwan a yɛde asi n'ani so no ɛbɛtumi abam kyena ɛwɔ mo ne ɛfrɛ mu atikyafoɔ akyerɛkyerɛfoɔ sɛ obi de si n'ani so wɔkɔ school a adeɛ na ɔpɛ sɛ ɛkyerɛ bɔ bɛyɛ krakye dwuma no sɛ bi a enipa bɛyɛ sɛ 1000 ɛde si wɔn ani so a ɛnyɛ deɛ wɔn bɛkɔ school na wɔn bɛwie no yɛbɛtumi na mu bɛyɛ 300 ama wɔn abɛyɛ krakye dwuma ampa yes na 700 ne deɛ ɛmfa sɛ krakye dwuma no wɔn mu anyɛ dɛ anyɛ ɛna sɛ obi pɛ sɛ wɔyɛ polisi a wɔyɛ polisi ni na sɛ yɛfa recruit asɛdeɛ no yɛfa ɔmo foforɔ no a yɛmfa nso ɔmo yɛ nipa bɛyɛ sɛ bi a 2000 a ɔmo bɛwie no yɛbɛtumi anya bɛyɛ sɛ 1800 1008 a ɔmo nyinaa nipa na ɔmo kɔfa saa forms no ɔmo nya polisifoɔ afei na wɔpɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo bɛkɔ bɛyɛ sɛ afe anaa abosomi nsia wie no yɛbɛtumi anya nipa no bɛ 800 a ampa ɔmo abɛyɛ polisifoɔ yes na sɛ deɛ nipa no si n'ani so no ɛtumi ayɛ deɛ abam afei yɛmfa nsɛ obi pɛ sɛ wɔyɛ dɔkta na yɛfɛ nipa bɛyɛ sɛ 500 a ɛnyɛ dɛ a dɔktafoɔ no bɛkɔ school na wɔn bɛwie no saa dikanfoɔ no a ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ no tikyafoɔ no mo kyerɛ dɔktafoɔ no mabɔ no mu nim dɔkta ho hwee no ɔmo kyerɛ ɔmo adeɛ no ɔmo bɛwie no na nipa 500 no yɛtumi anya bɛyɛ 400 no ma bɛyɛ dɔkta sampa
saa ne yɛkɔ embassies ahodoɔ a ɔmoma nipa visa de tu kwan a ebi a wokɔ Chinese embassy, Canadian embassy, Italian embassy, ana British embassy, ana Holland embassy, ana say American embassy, German embassy, France embassy. Okosa embassy hudu we nyina mu a enye de na se bi e nipa 3000 ko wa won betie ma 500 enya visa. Asembuna meka kire mu yo. Yes. Say nipa no 500 betime enya visa. Ore mfa se 3000 omonko emu 500 betime enya visa. Ana emu 1000 betime enya visa. Na je se embassy na wo se ehwe Ghana man eni German ma akontu sem so no. Enya de enye na omoduma no enyenyenyenye na asai kura no a nipa na koye no enye de ya ebu be sa apem etime nya visa omoko German. Sana police no se one die ni mu na kyerɛkyerɛfo ro ma sɛ asɛsɛ na adwuma na nyenye kura ebetime nya nipa 2000 no ebi emu be sɛ 1008 awoma ya police fo awde adwuma na sɛ nye saa ne eba efense medical doctors nso tie enipa 500 no ebetime nya mu bia be sɛ 200 ana 300 ana 400 kura defense so when die ni mu no ya kyerɛkyerɛfo no sɛ oma kwaya sɛ kura no oma bon ana omu ni bi omu ye kura enye de ebenya 400 ya oma be doctors. Yes. Adwuma ewo asasi so a enipa di animu ema nipa bi akoduru botaye bi wo nipa do mani so botaye we ne pese eduru ho nenso nipa no se emfa nse 2000 do mani so a 2000 kra say 2 billion ana 3 billion edo mani so a anwe mu 5 etimi ni nkunu na miduma. Yes. Ave wo no masenkan. Ipachai. Adwuma wo asasi so a na nim so obi kwa asore yebotai bi ntini wo pro. Ipachai. Onim se na mi bebu atana ekine bi won so ko bi awagede de enkwa. But adwuma wo asasi wo so a nipa be 4 billion betimi do mani esi so say ye kwa so na bi ekire bi ye wu ne nkopon age yenkwa nipa 4 billion no ebe miero na bi mu 5 mpo enya nkwa ejaduma entime muwa nipa ema nipa nko bi ne botaye ho e wa asase so ye nkopon adwuma e ya sem kesi o. Yes. Hwe abede no hu adwuma ntime muwa nipa ema nipa no odo pa yenkora afi nko a nipa akwa American bezi nipa ekọ hodo ma ya momo visa enye de mbaboro 500. Yes. But afi Ghana nipa ewu mu 500 benya nkwa nipa ewu Ghana mu 500 benya nkwa Chode. Share enti ehu papa na eyare hosem Ghana kura nko ampo na meka yewu Pachai. but ora enuma tabia enwadi kanfo ntime buwa nipa ma de mu de su meli so no dodo na ade timi ye de ebam edina ko asori mu na ko buza se wana wa wo be ko ye no mu nyira do ka se mu wo de nyame be kire babu si emu aten. Yes. Eto ma for port ya no oso okopa no makon na won ko jire nyankopon ani Debi. na temu da bere nya ye de yi emuri so se okopa na makon
di adwuma edi hwamo ewa asase so Nyankopɔn adwuma ne Nyankopɔn ene mani di hwamo eye nkrofo na wo magye si wo se omo be di kai yes asofo ne edifo asepakafo ne asomafo ne so call them that idie hu papa endi wo betini aka kire me se won na ekọ asore mako 5000 betimi ewu ne mutaje nyankwa enough ka having careful yes eni pa mo na magazi so ese enye Ghana kwa de enye Ghana nku debi babi eni pa twe nturu no yasem ketwa se last me catch say play mu yeti play mu na wiem kwa tentene na obi bo bitu play mu play ya odi twa be se 10 hours ana 11 hours no unnim ba bi betimi apake no be ma bi bo ba tu ba bi ni parking enturu no sa ko funu na so ko asori o oh okay was by God grace fast kura inte duma ewa asase so a emmo nipa ma nipa mota yentimi mam enye ni wura na ne mo adwumayefo no won na di ka no Nyankopɔn adwuma yes I tell you odo pa say ni pe kwa so no unhie ni pa ma unu se we Nyankopɔn asem wo no ho debi abada no hie ni pa ma unu se we Nyankopɔn asem wo no odo pa si ye woi fence yenkon kan yenkon fante na yenko fence kwa na yenko kofodua mo isi saanum ho baabi nyina ye isi ho de yana ayine dos kasa na dos na yenko anwona ne yemra asante ya yenko bono yenko sirim ko rahim fie bia rahim fie wa omo ye bibi wa bono siwe wa ya henkwa yes omo sa ahenkwa fra no ebebe bia mo se we ya ahenkwa but added ahenkwa no o ahim fie no wo hu ni position eto position ne ho ema wo da bi ma o se we o ya ahenkwa sana wa hini so position ne ho ema hu se we o ya hini eno so wa ye mo hini asofukuo ngobi a uji Kristo dia ye position ube position wa asase so a ye hu a e bo so wo ye nipa asemasi na se na wochi but in that position no enso debi eduwa etire se edia ba adwuma na nkrofo edi na nkopon adwuma na nimu maye eya wo se mo yes ele bia meka se ya na ye ene Nyankopon na adwuma ye wo yi onim sa ade ba akopa aka nipa wa na medwuma mu iska yes no sika o correct akra no Nyankopon re na wo so na ba Yesu se nipa ba sanye fu won akwambo ne so o ma bia mu wo so no ma hu se die Nyankopon setie ene Yesu Kristo amane a obehuna ma wo mo no de won bone na firi won no be nipa foforo no ba abrabo foforo na onyame age won kwa no asofo ne edifo asepakafo asomafo sika yes ndi amane a Yesu behunu ye no asofo ne nyiru bi mfa makra debi sofo duna mane a difo duna mane a Yesu behunu ye ho a oduna mane no se Yesu behunu se wa be de hye
obeye de hia ma kwese nneoma akoya ayede yi ama no lo bi sidie mu a obeye de hia so obeye yentira Yesu ba me yewu no na se Yesu obeye sikadura ma Yesu ami abekuna ma wo obeye sikadura ayede yi ama ho na esere nipa ti asase we so no enipa asofo ni million mo ye ena era no trend na yaduru mo no ese nyankopɔ adwuma enye obi akɔne so okoye bi se obi ko nyankwan dabi abrantie bi hwɛ ɔsofo bi difo bi ka ɔdam yes ne mpaboa ɔhye enku bi a wanya wodi asra sesa ne kala aha na abrante ne ko ado se onso be nyame adwuma nyama Yesu Kristo ni wuro akwara te se obewu ma ye se be ya de hie ne ayeyi eno anu no nti adwuma di hwemo ema nipa kom nyina wie ye basa eya asore nyame adwuma idi hwemo yes ema nipa dom enwura mu nyina wie ye basa onkwaje on ada obi wu nipa bebre na wu a ebi ameka to se omo woni sa asori edu mu nwamo eniye ya tia ye kase eniya o woni mi se sunya patamu ho sunya patamu oba bi o ya asori na asori ya wonu ye no obi na ama na sa asese won fanya asori ndi asase mi pa ne dia ama no wote so na afi de nipa ne se so pese obeye project wo so eji wasere na ma ne tu afiri asase ne so ese nipa na kwa tu sansa na odi asase ne ma no ohun bibi wo ne ho se bia wo se nyame nsa e wo ne so en odi asase na ma no en wo yeso asoro ndiwe na afede so fubaya ya asoro ye nti nipa ne be le dwuma dia wo ko o che ko pe be fufuro so akoto na asase aso ayede en nipa no odi asase ne ma no no also ahye na dwuma ase o ba beye ndi o mo bo foundation o mo tu foundation o mo tu amana no o mo tu amana no a o mo ko duru Nyankopɔn so de you say you tu mi no dwene ho a on ti ase o Yesu Kristo si ade biere no wa ahun ta kokɔ mo are ni adi yes foundation ne ba ko na e ko se no e ko fa ma me ne ball structure no main gate no obi afade wura mu no foundation ne ba ko fa enu pepepe foundation ne ko fa sa main gate no e kwan no mfa se ebiasi de kuna so mu no e ko fa mu pepepe foundation ne ba ko fa mu omo boko a omo ko duru ba bia main gate ne kwa no bia fa wuro mu kwa ni mfimfini se pe enchine be bag botto baako ele preko mu ashim ele nafra ele ngode ne ma no bia ka ho ene ye dia hye fomo ene ye sementi so na ode ya asore oba besi o ye amu se ma wa badaye platform no wote so no hono ma de ba se no be sa se ateke ni o ma hwe platform na o mo kwa asoro mo te so no eno nso wodi enkuaba ne nneoma chechire nneoma no ma dia hye platform no so yesu eno baba sia
ɔde yɛ asɔre na mama ɛna ɔma kɔpie so ɔma nkɔpie wei so a ɔsa kɔsi dan wɔ baabi o ɔkɔsi dan wɔ baabi ɔsa de toa so ayɛ asɔre sɛ ne Nyankopɔn tumi na mu ne hwɛ bi a ɛna foundation ɔmu bɔyɛ na kɔfa nkyɛn a wɔdua wei wɔ hɔ yes wokɔ dada no mpo abɛso na yɛ bɔne nokre ɛfɔ mo hwɛ no a ɔbɛ baabi alata ɔba abɛsia wo ɛso ɛdɔm puba nyame nsa wɔ no so ɔde prɛko ahyɛ asɔre dana no tuuru ada no wofa main gate no mu ma wayɛ o sɛ prɛko wayɛ gyimigyimi wofa main gate no mu da ma wayɛ gyimigyimi akeka nkuaba bɔ mu de ahoma akyekyere wɔ yina wura dan mu so a ɛna ɔno gyina platform so ogyina wɔkasa no ɔkasa a wakyekyere mu ɔbɛ control mu te sɛ toy remote ni TV yɛ remote no bɛka sɛ TV ne nyɛ no ɛno na ɛbɛyɛ TV ne nkasa hɔ nte aseɛ debi yes ɔba bɛsia wo yes bia na ma wo mu nyina yɛkɔ so saa no because of money ndebo sɛ ɔtotɔ cars na ɔyɛ sei tuwoto hɔ a unse Nyankopɔn ɔbɛkɔ na nsɛnkyerɛnne bi asi nsɛnkyerɛnne no si a unse Nyankopɔn nso obia prɛko ne nkyene ne ɛfɛ sɛ abosu nsuman ɛwɔ asɔre hɔ wei nipa na bɛkɔ asɔre so mo yɛ bɛyɛ 1,000 na 500 a bisa sɛ na wiye de bɛyɛ bie no wa pacho benya nkwa di nipa no biribi asiwore no so nyɛ biribi akɔ a ne yɛ sɛ nipa no bɛsɛ hunu nsɛnkyerɛnne no na ayɛ no sɛ ɛneɛ wɔtena yaa no wɔnya nkwa ɛti na ɔno no ɔdi anim no ɔnim deɛ wɔyɛ sini nkwakwan di asɔfo yɛ difo yɛ greedy yes asɔfo yɛ difo no pachan hwɛ o benyame yɛ de asase so nneɛma nyinaa yɛ deɛ yi ama wɔ mu nokre na obiara nkura bi ɔmo yɛ greedy ankasa yes na aka sɛ nyɛ greedy anka yɛwɔ asɔre bi kora atete wɔn sɔrɔ no ɔmo tumi kasa wɔkɔ baabi ebetu ase pachan pa greedy no yes ndɔba bɛsia ɛyɛ saa nso na ɛkɔ so o ɛsɛ nsɔre na wɔwɔ no wɔ ho sɛ gɛde pɛ mesi Nyankopɔn bɛnam nipa so ayɛ nsɛnkyerɛnne no ɛnyɛ ade ketewa o enafom ɔbɛnam nipa so bɛyɛ nsɛnkyerɛnne no enafom hwɛ ɛnyɛ ade ketewa o pacho pa asofo na akɔ ni sɛ pacho enafom Nyankopɔn bɛfa nipa so ayɛ anwadeɛ kyerɛne ɛnafom saa o dabi ɛdi nipa na so wɔnim sɛ nipa pɛ nsɛnkyerɛnne yes nyame so fa so ayɛ nafom na wiye ne bɛkɔ akɔ ne sɛ ɛnea wɔnkɔ pɛ bibi mɛhyɛ hɔ yɛwɔ amfa biribi anhyɛ ɔso no wɔ ne sum abɔfoɔ ɛso ɔsɔfo bi diifoɔ bi ka kyerɛ sɛ Nyankopɔn ama no bɔfoɔ so mfa nyɛ adwuma a ɔyɛ bɔnsam yes nyame mfa bɔfoɔ ma obi so mfa nyɛ adwuma da dabi yɛakɔ bi sɛ odiifoɔ Mose ne wurade sɛ na ne bɔfoɔ din de sɛi yɛakɔ bi sɛ Onyankopɔn odiifoɔ Yosua sɛ na ne bɔfoɔ din de sɛi yɛakɔ bi sɛ odiifoɔ Samuel sɛ na ne bɔfoɔ din de sɛi obiara ka kyerɛ sɛ nyame de bɔfoɔ ama no ɔde yɛ asɔre otumi mmenhye bɔfoɔ no diri sɛ ɔde sɛ ya ɔno a ɛyɛ sum abɔfoɔ ɔno a na akɔhwehwɛ yes
ono ana akɔ abɔfo na Awurade po wɔ mu no ɛno bi no akɔ hwɛ nyame wo na ma na ba no ɛna fam o dabi nyame ma obi abɔfo da ebi si da dabi ebi si da yako bi zanano Zakaria pachan ɔfɔfo Zakaria ohuru bɔfo kwa wotomu yes ohuru bɔfo nyankopɔ bɔfo no ɔyɛ de yi wotomu hwɛ yako bi sa Mary pachan o hye bɔfo no ba ne nsa Gabriel ne ba ne nsa ɔsi ne yam hye na komatu na bɔfo si da bi ne nsuro ono na nya adum bi aso so Nyankopɔn mo buru na mso de bedum nipa nyina wa asase wo so a mere kwa so san ho so ngoko lapse to ho yes hwe ke atwin so buru so correct ndo Nyankopɔn ehye ne dine hu bofo no na onyame yi bofo amada bi anu okɔ dem ba pachan esi di esa no aba wo nsra pacho ese ya akola adifo ne esi di abofo oh ni nyina ye suma bofo yes na men fa bofo ma obi da dabi se fa bofo we je ko na fa ko ye dwuma pachan skin ton fi bofo skin ton fi pachan bi ko etimi ka pam pacho owo bi no wo se owo bi no wo se Nyankopɔn sa de bi wa be ka no adifo ni bi wo ho a na mesa de bofo na be ka no fura sa be ka no Awurade wo ya wan pachan yesu ye jamu si enya bofo apasem pacho ko Nyankopɔn ma wo bofo bi dabi mi ni bofo na nyame so ma mbida yes na bofo ma o mo hweme so yes but me Israel Nyankopɔn nam ne ba kro Kristo so na wo so ne me nam ne honhom eso no kra honhom no eso no ne me nam enye bofo abofo betinya ba mensra oba enye ne partner ne me Onyankopɔn abofo no mo ntena asasi so amon ntena ha ina no wase ba ku ni kopusi aye no pachan yo kopo nya abofo pacho dabi na obi a watimi ne wa ko a preso atentamu a wo yire waje ni nsira ifo ko nganya o yonko no pachan kan bofo awa no aba na se me ye na ko sisei awa no aba go bibusa me ye na ko sisei ese no me ko ye die na nka joko ponya abofo woni abofo atentam betu wanya abofo ni na ntena anye dabi nyame abofo no mo ntena omo oba onso ka ti bofo nso ka kire efese ye ko se dame na ade reaction eni kwa sa ade chin wo ha yeso ye ntemo saako Nyankopɔn adifo no mo se bofo no mo ye adwuma dabi ni nya yesu ma bofo ye ni mo se de mo ani mo ho na me ni mo se de mo ani mo ho na izo Nyankopɔn mo so wasoma me ni mo se de mo ani mo ho na se me ni mo dia na mabɔ mutirim na me kasa yes de mo ani mo ho no ni mo se wo mo a Nina because of money is ka in said enta so no wa da buwa nipa ama nipa bia buta o so person nyanko wo nyame mu Kristo mu na tinya ba mu no asofo aye hwamodifo adifo no aye hwamodifo yes dia juma edini pa hwamo ewa de nipa ni ni tuso ewa asase yeso Nyankopɔn adwuma adwuma di nipa hwamo kese pa Nyankopɔn adwuma ene pa tete boni mo ko asore nyina abo wa ko awose on de o wonu se o ko no yambe fa sofo no so di fo so abo no be no sensene pachan enye de a
wɔsɛ no sɛ bɔne a ɔtumi do kɔba nyinaa so nyame ɔbɛsɛ wutie bi ama n'agye ne nkɔn nokorɛ ɔno asɛ nim ne saa ɛtɛ kɔne a ɛbɛfa so ɔbɛnya nkwa no ɛhɔ no ne asɛm nti adwuma no ɛmmoa nipa ma nipa botaeɛ ntimi mam asase wei so ɛyɛ Onyankopɔn adwuma ɛmmoa nipa ma nipa botaeɛ mam deɛ ɔsusuyɛ deɛ ɔdweneyɛ ɛmfa wo koraa ɔkɔtɔ amanneɛ a wɔnsusu dɛm kɛmfa ne sɛ deɛ ɔne ani si so no sɛ nkɛberɛ no kora duru nanka otu anamɔ no kɔhu no hɔ no kakra kora na ɔhwɛ a wɔsɛ de siti a kɛbɛboa no wura bɛkyekye ɛtuma deɛ ɔmfa hɔ kora bɛtia sɛ ɔda ama ne hunu nti nnɛ nipa etu nuro nipa pɛ ewiase nyame ɛde ayɛ Nyankopɔn adwuma obi asoma wo dabi hwan na asoma wo hwan paa na asoma wo jibi ɔbɛsɔre na ɔdi mmirika na ɔkɔ Niger ɔkɔgye aduru oyi bɛsɔre na ɔkɔ India ɔkɔgye aduru oyi bɛsɔre na ɔnam Sri Lanka ɔkɔgye aduru oyi bɛsɔre na ɔnam Senegal ɔkɔgye aduru ne nyinaa ne sɛ ɔbɛyɛ asɔre obi asoma na ade bɛkɔ akɔgye aduru sɛ ɔde bɛyɛ yɛdie fakɔpɛ ɔkɔto bi na dɔn na nye sika na di ne wue aduro ne ɔmo di ni saa nso dodo na nso sacrifice wɔn ho hwɛ yɛka sacrifice a me nkyerɛ sɛ sacrifice deɛ ɛyɛ aboa nkanyɛ sacrifice ɔbɛkum nipa ɛna ɛde abɔ afɔde ato so ɔkum nipa na ɔde abɔ afɔde ato so obi wa ne deɛ no ɔno antwe sika nku nipa wɔn ne ba no aka sɛ nipa na aba no asɔre nipa na aba no ebi a mehia bɛɛ tɛn ɛsɛ yɛkum tɛn yɛde bɔ afɔdeɛ nyɛ ne maame ba ne ho nyɛ ne papa ba ne ho ɔna asɛ wopɛ nsɛnkyerɛnne ɛhɔ ano agye atom ɔkum ɛkum nipa bɛɛ tɛn yɛde abɔ afɔdeɛ nti wote hɔ a wɔano a mɛtwe sika nku nti wohunu sɛ ɛyɛ ɔno a owuo deɛ da hɔ nti bi a ɔmo ba asɔre na ɔmo ayɛ deɛ ɔmo wuo ɔde wabɔ afɔdeɛ ɛde ama na honhom wie a na ɔno no de ayɛ ne tumi bi a ɔpɛ sɛ nipa hunu sɛ ɔyɛ sɛ bi a ne nkɔmhyɛ na ɔde bɛhyɛ na yaresa na ɔde bɛsa sɛ de deɛ na ɔde sika na ɔde bɛtontɔn no nneɛma ɔde bɛgyegye de sika na ɔno no de yɛ ɛni brɛ te adwuma mmoa nipa wɔ asase so ɛbrɛ nipa no na bi so sɛ adeɛ wɔ nti na mi tu anam akɔ a na botaeɛ ne mmam nkɔpɔ adwuma no Matthew chapter 23 kae hɔ na me adeɛ kae de kae hɔ ansa Matthew woyɛ ahyɛase fi verse 1 kama minti yɛne wurade Yesu Kristo asɛm ɔde ma nipa wate asefo asase yɛ mati asɛm pɛtie yɛ aduonu mmiɛnsa ne mu yɛ baako atifi asɛm sɛ Yesu ka atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ anim ɔse Kristo ɔka atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ anim ne mu ɛyɛ baako ɛna Yesu kasa kyerɛ nkurɔfoɔ akuaku ne n'asuafoɔ no sɛ Yesu Kristo kasa kyerɛ nkurɔfoɔ akuaku mo mo twa no ho ahyia no ɛne n'asuafoɔ tie wo nkurɔfoɔ no atwa ho ahyia no ɛne ɔno Kristo nso n'asuafoɔ ɔka kyerɛ wɔn sɛ Mose akonnwa so na atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ atena Mose akonnwa so na atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ atena nti deɛ ɔbɛse mo sɛ munni so wɔ no deɛ ɔbɛse mo sɛ munni so wɔ no ne nyinaa munni so na monyɔ na wɔnnwuma deɛ monyɔ di Yesu Kristo hono asɔfoɔ ne sɛ nkurɔfoɔ no yɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmo kuta suban bi
udi wo machi a emmoa ena awre husem ne se yeni ebresu no yedi asofo n'achi Nzodi fo jama na mimi yisu a obo se na boys ni na obi a chase ye dey owisu ibro miti a obo so obi a chase ye no ibro miti Didi mimi ye ne nya di onyankopon na kwan a obo se na obi nyina chase ye saade no Yesu Kristo se San kwafuna mu wom so mu ya asofo. Omuti Mose ene atrefo na dwaso. Omusim bibia monye. Na to munyuma de Yesu Kristo kwa nsa asofo no mo kire kwa. Yesu bresu. Yes. On se asofo no enkoye. Yesu Kristo nsa asofo no enkoye. Sabre asofo. Sabre aw. Yesu Kristo breso Yankopon di fo mesra mesemi busa kakra na mepacho asema wo kan sisi sabre no sofo no mpo no na asofo no omko mu ntunduru dabi na ye pen su a ye bi mu tunduru azoda ko masasi e bibia ye papa me ayo na se ye bri yusu die me se Yesu Kristo breso o se de ya mekato se enipa wo ye de Nyankopon pɛ no so ɛno so na afɔm o yes wo ye de Nyankopon pɛ no adenti a wotumi ye de Nyankopon pɛ a ewia wadi nkuni me bro ne me wa asase nyina aso so wotumi ye de Nyankopon pɛ wia wadi nkuni abro ne ma wa asase nyina aso Nyankopon pɛde se nipa be wie no enafom ebi na em say last week na make say sorry so na ono no hu se wo ye di Nyankopon pɛ be se na di Nyankopon pɛ be bia na kwa da kra wo nya di yi onim ono hu sa wo be bia Nyankopon na pɛde kwa da no ono so onim so ono hu se o enti se nipa ba wundi nya mepe na abaye no enya de ketwa Yesu Kristo breso o ka kire wo hu asofo no se ne mutie mo mo nipa mo nipa ndo so mo ye nkrofo a ye ko be ka che wo de no no ni na bra bodie ye nyibi nkenya bi bedenenso no sawo me se de meye no na me se ye Nyankopon nipa de a eno na so be ye de yi aha enti me odi fo be se me sase na me topi o ka me topi a se wo me se kina sa na so be ye yes Kwa Yesu Kristo asema wo huna sofo na nkoka kire nkofo anka bagina no enefo no kwa ya sada ya daveti no pachai ona pacho yimi hu ya daveti no ye de yan radio bi beka kire ne kwa ya hwede ye wodo so ye sofo na se wo ye difo no ni se sofo na no ya obo se e kire se wo so ano be ye ya udi fo topia echina oso ba be topia pachai nti adwuma emwa nkrofo a omudi bibi si omani so se ye kɔ na yenim se wenti china mutaye se ni beduru a emmam eya asɔre Nyankopon adwuma eya asɔre Yesu Kristo asɛm yo kan no anko ka kura kire sen ka asɔre ma mo mani mro mo nsena sɔfo yes ka asɔre ma mo mani na ho nsene asɔfo betu we de ene no sɔfo no de otie no na wa introduce wa kire asɔre ma ti sɔfo o geria obeka cho se
ono fiancé na bae ipatwa no kore o ma wuru se gere no eye bone adentia ono woti bi mu woti enua bi mu yes go beta tro se o fiancé ni zetina ne se ne mpra no ne twempra no so woti asore wa odifo kra ma ye hunu se we fiancé ye hwea ono no ne ya e so sa enye hwe ya ko wie no ndile enam sikanti ni ponam kwa hubu bebre so sikesu magato se e china ni ewu da ho de onam ekwan bia so apel bebre digu wo no unja wa da na do no emu wansi di class ma mfaso ipatwa da bi ye ya no wansi di eso ma mfaso ada na bewu na ade de oto de ne tese hia no tetene ya odi presika no ada no a ubewu no a bibia ba wiye usika de metimi yema obi asa ada no woka obi na ebetwie enipa ni ntiase na enipa eni wunumu ene nipa mpe wunumu akira kwan Yesu Kristo won se asore no nkofo le dikai no omummo nipa dinne Canadian embassy enya de nipa e ko no si nipa be 100 ne ko wa enya de mu be 6 10 video be tire mo visa ipatwa but enne obi se nipa e ko asore na fom obisa ora okoko na amperia o mperia o de o mpe won asem o pese won se nipa go wan na be ko evia ase mo amo wan na tene enka se wan na be ko evia o ya bi obi ama nsa so ipatwa o ko America na live visa etimi ko ipatwa da ndi enka se wan na be ko America because wan na wa American visa o ma nsa so no won na e kire se o ko bi nti do wura so do ma ka kire hofo no nipa bisa se wa mo wa na tene nehe ela be kire yes Yesu Kristo so mu made nyobi mamu nyobi omunyu mo yes na ya na ade ba ko a ele kwase Nyankopon nipa de di agro ne se Onyankopon na be hu ne se enipa we wo mwa e wo nkwaje ho nyame so wo nkuno engeni pa we mwa wo nkwaje ho dia senke Nyankopon ka nkuno ipatwa eto nkuno yiti adi na asufo Nyankopon ama na basaro ai ne sa ne se o hu se nipa pa ade efu Dene pronu Nyankopon na mumuni rebia no enipa ya pen fofofo enipa ya on pen fofofo yobe jama sa enipa no we deceive se de opel onu nyame fufu wa tro so wonyafo ne na se eti nipa no se na ize Nyankopon ne bo de ma wo mu nipa no se na Nyankopon bo de so bo se nyame nya de keto se menene namu a itase me fa ne tire bi mu se da bi ya de bi nam de no ma bi di agro a sei da bi de wan na Nyankopon apampacho ndi da bi enipa musa de wan na nyame bo de ma no da bi Nyankopon ni ade ase ayefo de ayede ama nipa yes enema nyina mu creator no yes ayefo enema nyina mu de ama nipa nyame bo nya de ne ma obi da bi Nyankopon ne bo ya de ne ma wa Kristo bo ya de ne ma wa o se de opese wo ye no pachan eno na obi so yes ne bo ya de ne ma wa eno na obi so ne bo anya de ma wa de opese ye bia no bu de nimtia
okure ogu nanim tia no wose enkrofo no do obepese munyo no munyo beto munyu madie ma yenyobi mamu nyobi karakara ka ho ni mo eye enan wose no wotire eniso aduruduru ɔse asɔfoɔ no kyekyere ɛne so aduruduru to nnipa mmatiri so ɛde to nnipa mmatiri so na wɔn ara deɛ na wɔn ankasa deɛ wɔn mpɛ sɛ wɔde wɔn nsa tea a ɔmo mpɛ sɛ wɔde wɔn nsa tea bɛɛ deɛ mpo bɛka de sɔfo bɛtumi apirikyi ɛmɔ adwaman wata mmɔ adwaman diifo bɛpirikyi mmɔ adwaman sɛ wɔbɔ adwaman yes watam de to so eti yensi ono ankasa de eto nyankopɔ kɔ no wuri sɛ asɔfo yɛ dangerous o yes hwɛ nokre nyankopɔ nim sɛ asɔfo tiri mu ɔmo yɛ dangerous nim wɔn hwɛ na meka nso wɔn nkum wɔn mu pacho dabi wele kyerɛ sɛ sɛ nipa wo kɔ asɔre na aso pɛ nyankopɔ afɔ na ɔte bɔnim ɛna awurade bɛyɛ no nsɛnkyerɛnne ɛno na ade akyina wobɛhu obɛyi wɔ ma saa nkɔfo wɔ mu nyame nkuru bɛ ɔno kɔ roma no akyɛ ɛna no yesu ne kafa ma ne kyɛɛ kayafa na yesu kristo ɔbɛ obɛyi dabi ni ɛne nkɔtena ase nya 90 years ɛna ɔde yɛ ɔdɔ no ho adwuma na nka no kɔkɔ abɛ yɛbɔɔ na sɛ bi ma kɛnyɛ kama ɛtɛ yɛ dɛ yi wɔn tiri mu ɔtene no wɔn kɔ na ɛkyɛ ampa so ɔde mo kyɛ yes ade nte nipa pɔ nyame fofofo ɔmo bɛ so ɔkyɛ sɛ ne ka so wɔnyɛ fokora akɔ ma limit ne kɔ asɛm ka ɔbɛ so ɔkyɛ sɛ wonnim nipa kɔ no wonnim tumi kɔ no wonnim deɛ wote ne nka ne deɛ ka ne ho asɛm to wonnim no ɛne deɛ wɔte ndi na wo saa ba wadwene mu no sɛ ɔfo yes wɔse ɔmo de ɛne so adende ɔmo kyekyere a ɔmo de ato nipa matiri so ɔmo ankasa deɛ ɔmo nsa tea mpo nka sɔfo diifo bɛka kyɛ sɛ brɛ ɔmo ase ɛsoro yɛ ahantan yes pacho pa bebree ɔbɛpirikyi sɛ asɔre ba brɛ ɔmo ase o brɛ ɔmo ase nyankopɔn da ɔmo brɛsɛfoɔ ɛnso ɔno na ahantan no minimum adekɔde a ɔkyerɛ play a wɔtu nam wiem yes oche player otua onam wiem asɔfo diifo bɛka kyɛ sɛ mmɔkɔ no so no ɔkorɔmfo nokre maga kyɛ sɛ yɛka sɛ diifo bɔkorɔ no sɔfo bɔkorɔ no a ɔyɛ a wɔnte ase o ɔyɛ a wɔnte ase yesu kristo sɛ wɔde ma akwa Matthew chapter 15 yesu kristo sɛ wɔde ma akwa famma kwa yes sɔfo diifoɔ no wɔtɔn bɛtɛ ɔno bɛka kyerɛ wo sɛ ɛmmɔ korɔ no mesi adeɛ ɛsɛ fa kɔma obi no sɛ wɔde kɔ no akɔgye ne sika a woyɛ deɛ fa adeɛ kɔkyɛ obi na akɔ no akɔgye ne sika a wonyɛ criminal person wowura no kɔ ɔsoma wo no ɔho a wokɔ osuro wankasa ɔwore sɛ woyɛ nipa bɔne ni woyɛ kurɔmfo tatua mmoa hwɛ ɔsɛ ɔde ma akwa sɔfo bɛka kyɛ odiifo bɛka kyɛ sɛ wobɛhu no a agye sɛ wotua sika sei wɔnkyia a wotumi ɛhu no enti ɔbɛka kyɛ sɛ ɛmmɔ korɔ no nanso na ɔno yɛ korɔmfo onyankopɔn anim wei nyinaa no sɛ agye sɛ atemmuo da no yesu kristo sɛ ɔmo kyekyere ɛne so aduruduru tu nipa matiri so ɔno ankasa deɛ ɔmo nsa tea ɛnsom bi
obe preach say mo ni mmara de no akotu obi de ya asore obe tena Nyankopɔn asema kire wo pachai e mo ni mmara de na onso boni papo na mo ni mmara de na ese de ma kwa wo ton no nse ye ni bere yes e mo ni mmara de ya wo preach o kan wo sem kira asore ba na ye de ma kwa se adese e ba afode be wo no nse ye ni bere pachai ni bere ah beto wo wo no we mu nyina adese atemuda ndu onyame nnum asɔfoɔ no sɛdeɛ adiifoɔ ne asɔfoɔ no sitiri sɛ yɛka nnipa ne onyame nkam twe a ɛyɛ asɔfoɔ yɛ adiifoɔ ɛto wɔn akora na saa akira mu sɛ ɔmo yɛ Nyankopɔn adwuma wiase a yɛte no adwuma a ɛmmoa nkurɔfoɔ bi mu ne to sɛ adwuma no so ne ne daakye ɛmmoa nipa ɛwɔ asase so ɛyɛ Nyankopɔn adwuma ɛyɛ Nyankopɔn adwuma ndeɛ ɔne ma bebree hɔ a ɔsɔfo bɛtumi apirikyiw monhyɛ madamudeɛ wɔ soro bɛte ne ɔno fom a wɔfom ne ha no ɛnyɛ asɛm ketewa yes sɛdeɛ wokɔ asɔre wobɛtea ne yisika gyina so yisika da Nyame ase yisika fa yi sei ɔnso wɔpirikyiw sɛ hyɛ madamudeɛ ɛwɔ soro na ɔno no deɛ ɔde technics ɛgye nka hyɛ madamudeɛ wɔ soro no nka sɛdeɛ ɔne asɔre mantam sikasɛm no kaabɔ sɛ ɛyɛ sɛdeɛ sɛ fata sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ no na woyɛ deɛ woyɛ bɛtumi deɛ techniques obi kɔ tumi ka sɛ Nyankopɔn bi mani Jesus mahunu adeɛ bi pɛ sɛ spiritual no mepɛ nipa maako bɛɛ sɛ 50 a obiara bɛyi 200 cedi Nyame abie mani mama hunu sɛ abuburo bi na okura envelope na deɛ mehu yɛ no sɛ envelope no a ɛhyɛ n'ano no yakɔpɛ na envelope no ano akye na sika fifiri mu gu fam na Onyame kasa kyɛm sɛ ɔbɛyɛ nipa bi sikasɛm ho nsɛnkyerɛnne ɔnam na honhom so mepɛ nipa bɛ hɔn na bɛtumi ataapo nipa bɛ 50 pɛ mepɛ 50 pɛ bɛs wɔka no biaa dimirika biaa dimirika ɔnso ataatɔ no hyɛ wɔda wodeɛ ɔno anu sɛ asɛm na wɔka no ɔboa but wanyɛ saa yes na Yesu Kristo sɛ ɔmo sesa ne so a ɛmu odu a na ɔmo de agu ne patiri so ɔnaga sɛ ɔkɔ na biifoɔ ka kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ no ma ɔde bɔ afɔdeɛ nsa na ɔbɛhu no okay yate ebi ɔsɛ 1,000 ne bɔ a ɔbɔ afɔdeɛ 1,000 nsa na ɔbɛhu no deɛ bi a ɔno ɔbɛkɔ asɔre wɔ no sɛ ɔte Nyankopɔn ɔkɔhu na ma na bɛ Nyame abɛfa no so ɔbɛyɛ saa nkɔfo no ɛba no ho nsɛnkyerɛnne a odi ka bɔ afɔdeɛ 1,000 ma Awurade ɔno bɛdi ka bɔ afɔdeɛ 1,000 ma Awurade ɛno nso asɔre no ɔbɛyɛ deɛ yi ɔbɛtena ase ne ɔno ɔgyegye nti adeɛ mmoa nipa wɔ asase so ma nipa ni so ade ho ntimi mam na ɔde ani bɛsi so ɛtumi mam ɛnyɛ sɛ bi a nipa de ani bɛsi so sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma na asɔre ma nyɛ no o ɔmɛ sɛ asɔre no bɔtɛ ɛyɛ nipa ne kɔɔ ne sɛ daakye wobɛnya daa nkwa bɛyɛ daa nkwa no ɛmmam nokorɛ wɔn a ɛwuo ɛyɛ adansefoɔ asɛm a meeka ho yes ɛmmam dabi Yesu ba yɛ wɔ nim deɛ ɔmo tenti wɔka ho asɛm ɔso di ɔmo akyi a ɔne bɛba aho so no na berɛ a wɔberɛ na yɛ kwa na ne Onyankopɔn tɛtefoɔ nam ne nko adiifoɔ so ayɛ nyinaa na mu nkundi ɛbɛbɔ akra no na abɔw yes ɛbɛbɔw nti asɔfoɔ deɛ hwɛ
Osofo le betime bi fo betime preach say nya odon so se metan obi. Nya odon. Yes. And so tan obi. Yesu say sɛdeɛ ɛteɛ no no ɔmo mma nipa ni suade hu emam na wo yafa ne so adudu di asoa na de ɔde so ano so aka kyerɛ sɛ ha de yɛkɔ na sɛ wo su bia wudure bɛyɛ nhyira ma wo na sɛ ɔno ɔsɛ sɛ wo su bia bɛyɛ nhyira ma no afɔ hwɛ no wɔ nsu bia wo so hwɛ sɛ deɛ so no so bɛseɛ nti saa na asɔfo no nipa ntɛm ne teɛ ngyina meka asɛm mi sɛ asɔfoɔ ne nipa no nipa no ɔmo rehwɛ nyame bio asɔfoɔ ne adiifoɔ no mo hwɛ yes na sɛ bia anka ɔmo yɛ akonkon ne kura de anka boai na ɔyɛ bisɛm sɛ obenya nkwa bebree sɛ ɔmo yɛ akonkon ne a ade Yesu Kristo anka sɛ yɛwura ne mu yɛsia no bɛta ade nti ɛna asɔfoɔ de ɔse dabi na ɔmbɛka akyɛ mo na monyɔ bɛta ɔmo nnum adeɛ monhwɛ ade ti na ɔka ne saa Yesu mu sɛ ɔno no deɛ yɛ ɔteɛ no sɛ ɔka sɛ wo fa a nkwagye bɛyɛ ɔde abɛte saa nkurɔfo wie mu ɔmo vision no adeɛ bi ɔmo ka biara ɔmo nyɛ bi ɔmo nyɛ bi ɔbɛka kyerɛ na ɔprɛ ɛdeɛ yi ɔprɛ ahonya asɛdeɛ ho na wotwe bia so ɔpɛ atade foforɔ yes ɔpɛ baboa foforɔ every week Yesu Kristo hunu sɛdeɛ saa nkurɔfo no ɛsi ti deɛ baako a ɛyɛ awerɛhoɔ na ɛyɛ wɔ asase wei so ɛne nipa a ɔmo sɛ ɔmo kɔ asɔre na ɔmo da soɔ no sɛ ɛkyerɛ bi so ɔmo firi asase so a Onyankopɔn bɛgye wɔn nkwa saa nkurɔfoɔ yɛ da soɔ no emu ahotɔsoɔ bɛba mu no ɛyɛ 0%. yes ɛyɛ 0%. ɛnumere yi yɛmɛka kyɛ nipa ne sɛ ɛma ne nyɛ Yesu a wogye didi no ɛma ne nyɛ asɔre ahotɔsoɔ dabi arabika sɛ asɔre no sɔfo ne diifoɔ no ntimi ne sama ama yɛdi nyame pɛ kronkron a ɛyɛ sɛ ɔsesa no nokorɛ wɔansesa no a ɛmmoa wo dabi nipa ɛsesa no adwuma mmerɛ sene sɛ ɔbɛsesa asɔre nokorɛ paa bɛtɛ adwuma no deɛ wosesa no apɛ no yɛsɔ mbere tiaa bi deɛ asɔre de bɛmaa no ɛyɛ wo nkwa nna daa nyinaa deɛ ɛne wote asase wei so ɛne wote honhom wo kra mu deɛ de ma wo na akɔtena wo kra ase tena nim na deɛ de ma wo na ntumi amoa amma wɔnyɛ baabi a Nyankopɔn pɛ sɛ ɔde wotena yie no antena asɛm ato ɛnso nipa sesa n'adwuma no ɛyɛ mmerɛ de ma no sɛ ɔbɛsesa adwuma no ɛsɛ wɔsesa sɛ dabi asɔre ma reyɛ mmoa ma ɛma menya nkwa ɔdɔ ada ɔbɛwuo ne yɛbɛsie no saa hɔ no de n'ani ahwɛ ɛna ɔdɔ a ada yiri bɛto no yɛbɛkɔ akɔgya no ɛyɛ to ne yɛkɔgya wɔ ɔde nya nkwa pakyɛ dabi yɛyɛ binom fa sɛ ɔmo de wonya yi a ba ɔmo ba ma no yɛ fɛ ɔmo ba sɛ na ayɛ animonyam sɛ weyɛ o na da wankasa so bɛwu ɛ deɛ wonya yie ne ɛba a na yie ma a obi ayɛ animonyam no ɔno wɔ kɔe na da wo nso ɛbɛto wɔ ɛ ɛne wura memfa nsi yɛbɛtoa so nyame yɛ adoma ɔkyena amemfa nsi adeɛ meka nyinaa ne sɛ asɔfo adiifoɔ
efiri mfitiase na eba emmoa nipa dabi asɔre no emmoa nipa ma nipa motae a odi si ne so kɔ ne mmam emmoa emma nipa ni suade hu ne ye basa nipa nu ne ho so utu anamo kɔyɛ dɛ magaja sɛ no obɛkɔ asɔre no asɔre no akɔyɛ no unnim Kristo kura ne asase ateso no emu nsonson yɛ dabi eno anso wafa ne nyinaa pɛ eba amamra na ade ho ayɛ deɛ agyim eba Yesu a na ade ho agyim unse pa dura ne ebusa na ogina brɛ ne deɛ yɛ ne amamre bia asie fira bosomsom yes nokure amamre bia wa asase so obi ka kyerɛ so kɔ ɔman bɛ na abɛka kɔhɛ amamre na wo kana sɛ efire ne na no apo rade no mo sesa asase so nyame no ɛna mo di creative saa deɛ no o do ho fam sɛ pɛ o da ne urade tamfo yes o do ho fam sɛ pɛ onyankopɔn opo nanso enipa asɔre no wiase nya asase ne te so no nipa nim ensonso ne yerim no aso ne akra nyina nkyɛn yo waso ne pa wontie me ekyena bi ba obesira me kra okyena yi ba yefiri asase so yemi abiem ɔhɛ mi sua no na se ebi fi konkonu mu a ɔbɛhwɛ di fa ma bɛgye ma kyira kwai obi sase ne nsɛm yerim nyina Kristo de ma wo a unu na asase so bra wa mfa nkɔso ne so hu ne ha no a wo de ma na metumi abiduru ano me da wunya nkɔpɔn aso ma wase ɔbɛhyɛ awurade ni munyam da no yes ni na ada nkyɛ ya na ho mɔbɔ ne nsɛnkyɛre de yɛ kwa ibire sɛ de bɔ hyɛ tie bache na so bi nka obi a e ba Yesu Kristo de mu amen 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 onyankopɔn difo ene nwure yedawasi sɛ ene nso so wakasa kyerɛ na ɔbɔ yɛn kɔkɔ na asɛm aka yɛ so na ɔme ati yɛbɛfa na yɛde ayɛ adwuma ɛna nwummerɛ yi odiifo agya Benjamin ɛwɔ Kumase adwo so ɛkyɛn kuro wɔayɛ na ɛsɛ wɔhu nsɛm a Israel nyankopɔn ade nyinaa so tumfuo tumi wura nam na kɔ odiifo agya Benjamin so na wakasa kyerɛ ne ɔmo awerɛhoɔ aba nyasɛm ketewa na nyasɛm ketewa ti awurade adom a kwasiada Israel nyankopɔn de kyɛe a yɛn nyinaa yɛbɛtu mmirika yɛbɛhyia onyankopɔn odiifo agya Benjamin na yɛyɔfoɔ no adeɛ nyinaa so tumfoɔ Israel nyankopɔn nam ne so akasa akyerɛ yɛ ɔmyɛhu ahenni no mu ahintasɛ no mu hunu mu kyerɛ ɔnam no akoa so bɔɛ kɔkɔ no nti kwasiada ɛnyɛ ho mfirim ɔsi nansia ɔte asɛm a ɔkaeɛ no mu bi ɔsi bu bɛn ɛna yɛbu onyankopɔn asɛm no mu duru na yɛnkari yɛntumi nkari tize nyankopɔn yɛ adom akwasiada bɛsɛ abɛhyia yɛmfa nɔmba wei ɛne ɛbɛfiri asi so na mpanyinfoɔ akyerɛ yɛ kwae yɛ Kumase ha yɛ adwo so ɛkyɛn kurom wonya bɛduru Kumase a busa obi asɛ wokɔ adwo so wonya duru adwo so pɛ busa obi asɛ wokɔ ɛkyɛn kurom ɔmbɛkyerɛ wɔ ɛkyɛn kurom taxi station hɔ wodeɛ wofura fa nɔmba no 0594 844 111 0594 844 111 anase 0539 224 999 0539 224 999 ahenni no ho asɛmpa ɛne sɛ bɛsi adi bi mu nti ɛsɛ Nyankopɔn de kyɛe a ɛyɛ nkwanti a ɛbɛhyia ɛwɔ akyɛn kurom na mefa so konya wi ɛda ɛsɛ Nyankopɔn asɛ na nnwumere wɔde akyɛe no da so no yɛte ase ɔkae fra te asefoɔ ho no nam na kɔ odiifo agya Benjamin so
ɛkasa kyerɛ yɛ ɛda no ase bebree na ase de ɛtɔ so bio nkɔmmɔ no kɔ odiifoɔ Agyema Benjamin Nyankopɔn odiifoɔ no anwummerɛ yɛda wase na ase de ɛtɔ so bio ɛdima MC a ɔmo so de Nyankopɔn odiifoɔ ɛbaa life na ɛho yɛ Sɔfo Poku ɛne Master Asare Medias yɛda mo ase yɛkyia me a mekɛsɛ yɛfrɛ me secretary mmerɛ no asɔmede wobɛsi a bye bye. Nipa bi abɛyɛ bɔne biara no wagya Awurade na ɔkɔ asɔre yɛaka kyerɛ sɛ nipa deɛ a wɔbɛyɛ bɔne hwɛ asɔre bɛɛ no hwan asɔre a rɔfo bɛɛ no yɛsɛe nipa no adwene ama na nipa de te sɛ dɛm na yɛ tintintinti masa yɛnka wo nasɛm o nipa no yɛ akɛse a yɛade hyensene Israel Nyankopɔn yɛ wɔn wɔyi wɔn firi dɔteɛ mu na ɔde ne home gu mu na ɛkyerɛ bi wɔyi ahome na wɔn nsɛhwe abusua nyinaa bɛsa de adwene kɔ do wakɔhyɛ dɔteɛ no mu sɛdeɛ ne wɔ hɔ fɛti bia mfa na na asɛ ɔtɔ so ɔna asɛ yɛ bɛma ɔpɛgye nadeɛ wabusuafo nya ɔnyomfo no home gu mu no wɔbɛyi mframa no ama wabusuafo atam do asa akɔhyɛ dɔteɛ no mu that is God. Yesu ka sɛ Kristo atorofoɔ ɔsom na bɛbɛ wie yɛbrɛ mu Kristo atorofoɔ bɛsɔre ɔmo ne adiifoɔ atorofoɔ adiifoɔ a wodi bɔne koraa ayɛ se nyame bɛyɛ oyie wodi bɔne a nyame etwe w'aso a ɔmo sɛ abɔnsamfoɔ yɛ ofie ne atɔ ama ɔsi Kristo atorofoɔ David ayɛ bɔne ama nyame atwe n'aso na wo maame ɛkyɛ ama aba woyɛ bɔne na Nyankopɔn ama sɔfoɔ bɛhyira wo nyame bɛɛ no nyame bɛɛ na edi saa rɔfo no David ayɛ bɔne ama nyame atwe n'aso na wo yɛ fɛn sɛ papa kakari ba wo maame adusa nana wo